Ebusiafo aha Asante Maso TV oboba sempre mu matrase nsem ebrel wo dey answer subscribe channel YouTube channel subscribe na share na Facebook so like page no na so comment mo famra na yehu de ekọ modaroma mo na moboa ema adwedi no ekọ pepepe fi se empani se yofu du apa na yepia no na ne otwa sanso onim se na chiri achia age se obi etre no ntimo tretre ye na yenko ye ni ene ye wo Essumegya Asante Maso ka Essumegya obebusa se die na da bia se ye ka se Essumegya an sa na o se bampani fozi ba bi otumfo dade ebo no na eho hia ye ka Asante a na Essumegya kuru ba ko a edi ntintiman wa Asante na so Essumegya akachi eni nti na ye pese ye pege Essumegya ma ho se Essumegya kuru bi a ka Asante ho yeti Asante mampon ofenso edweso dwaben eni nkura hodo nyina no nenso Essumegya no ekwabu amampo bekwai eni kokofu yatra Essumegya so ade tene basa ntimi masa bize bebi se penise bebi yede to no amfanto a efrito na dinum to no ene din tia kire no ano eni tinde ye Essumegya na nyi bibia odin wo Kusi Ntrama bae no empuntu eni no bibire ene ekoso ene na nana amankwa kudom anase nana amwa amankwa kudom eba ebechia dene ho Okyere Kusi Ntrama Essumegya manhene na abakwasem kire se Essumegya edene ho Essumegya ekon na obo Asante ma Asante konim nti kunum no okudi nkunim bebre nti Essumegya ewo nkuru ahodo bebre a na ehye Essumegya se na Essumegya moburohu ne de ka honti opemso osere na de a ontimi nya no nti onkuru bi se kaase na ka Essumegya na enso odama kaase why ye ka konkori Essumegya edia twini ase ene wofre no nim aduampon Essumegya edia kanchire Essumegya dia na bo aman omu nyina ye nkuru a Essumegya manhene pemso osere no ema wode ma sa nkuru amabodi konkori ene ni aduampon kanchire bo aman nyina ye Essumegya dia ekuro doso ye kase ebubo nkuru dina yintimu bo be kwai ni kokofu nyina na ye Essumegya dia nso ne umadu mu ho ze okokopa benisi samampa ene yetuna bedini enunti ene ye kai Essumegya se waye bi Essumegya nufu bata ya amansa no ano ye ka Asante abakwase mu a abusu ahodo onkro no ana enso ana nwotwe no ebi ka ne nso bi ka ne nwotwe bi ka ne nkron ni nyina no free Essumegya Asante Maso aduana ene penni abusia bai ana kuro bai na aduana ni so aduana abusia kese aduana mu ena Asante free aweko asachibretu agona ene nkeka ho nyina no free aduana mu tidiana de enye abusia ketwa na so aduana free Essumegya nyankopɛ sachiri afochiri o mensiu aduana abakwasem ena medema we eye Essumegya na ene nana amankwa akodom ba oba ene nyina ne se wote aduanafo asase so wote Essumegya asase so oba na obema ohene akwaba mone yo ene nkoduna wakonfise ohene betena konya so afimu ani jafi na ahemfo no a ebembe no omu nyina eba abema na akwaba na de na amankwa akodom ena eba ye Adumasa obrimpon ena ba ya obema ohene akwaba Kutu sempre ni sabantu esuso na nya kwa msabafo akwaso Dulu ala dambe group said your manhene
Tiamesia. Say, Yamia Dauma, Waba Warm Ha, Muka Pentu, Kusuwa manhene. That's it. Say, I can't at my son. Zone. Not a single so upward my son. Zone. Can be beyond good fit. Zone. Maybe I'm a tick with my son, and another woman. Not something. A day when the man. Zone. Buy of a money and pass on my bed. Zone. Nancy, my father. Zone. Feed number. Zone. In every buyer, and in my bottom down in the country, she don't think. And then my charming, me and son, and then my mom paid before. Zone. But he might tell me Zone. Buyer, any kind, a baba chiano. Niamani Tinkwa. Zone. Namasa one Zone. Is a mental cracker by Belvia assistant. You can Zone. Assistant. Nothing I can say, and I had my son in the brain. Zone. I don't nearby and understand. Zone. Adumasa Hene. Send you Pasani. Aduma, I say Abra. Phone and Anmakuna. If money pass on, I'm a Jame, I'm an assaulted. That was Marubiano, one assaulted. That one I had my sign. I say, I asked, I say what this way. Other woman, and I'm also, and Mauda baby at night. And he, or dry, and that one in terminal, and I know. Efiriti ene nei na saa odo no ebe yi wada roma o se woni ne mpanimfo na chiame na nanu ye ka no ho ananu ahemafo ka no ho o so mo ba ya o de mo wada roma o mo ba ne abe mo afa ba na wasa kamfo wasa ma wutrin kwa Madaroma, Afinia Ubai, as soon as Sabi, Nakaudeka, you come her. Now, who papa? Sa Fuya, level to praise me. Afinia Ubai, Babua, I'm a brave, I don't know. Say, I let my son. So I'm walking. We have another one in this show. And the papier won't be able to go from Kumeno. And I'm going to go. That will be again. I'm a young America. That's me. Wonder Woman. So let my son me back. I'm a better. Me am a dean na Essumegya. From myself, Eddie can go in some sada. Pentu. A pretend saying, and I'll say pentu. And now, Madame, on one this year so. In some way, my friend, or you can in bottom namini wayasa. Yeah, some of the man. Everyone, India. And I'm proud of you. The old chap, Manami. Wow, that's smart. Madame from Spanish. Yeah. I know, you know. Maybe Nana Essumegya manhene. Nanano manhene. Achame ena anyukwa adamoma. Yamede besom menana madam fo ma jana pa chudi aba. Ya madie nyina madam fo. Bibia no. Titititititi. Minkura mitisu nyina en ho na miura santene esena madam minya very time. Mama, number that and I went out my son so the fire, so Madame, my side come at the man. I say, was I
Hallelujah. Edika ukuta nsem kulisa pelu. Sem kuta nsem abuchire die enso pelu. Wadaroma wasi ense wadaka mu ekura henkwa yi. Wono an san woduma. Wasi san san di woje kayiri. Wakaba ku bi ka na hon ma ti hoyi wadaroma. Akosubio. Dia. Ogampa otiedua. Ensi acha abeso. Na wadaroma. Wasi enamoso. Ena sabre baby oti wadaroma ena mutumfo so. O wan baby atra. Ama sabre wono so abeye sabe groupe ko na repon kesiye problem wadaroma. Si asida wasi we de wadaroma woni wasamo de ebetom rebi no acha me kura be onu bi no ko a the lady only depend on buyer and send the okay. Now that woman, what we want to be here, say, oh, buy your most of them depending on I shall be young and one. The lady can, or the mother of my one year, I shall be 1 year, and I'm also 1 year, and you buy 1 year, and I'm this year shall be say and I'm asking about. Great. Zion. If it. Zion. You can come for. Zion. A chino Kusi Yeno. Zion. Do me and Sanctum. Zion. In a seat the moon. Zion. In a dinner shade. Zion. Adumasa for. Okay. Zion. It is a JBA Pneno. Zion. Okoyedo. Zion. Saka krakra sa de ni kopie mehia. Zion. Ese bede enkwa hifia. Zion. Den yo kan bede. Zion. JB kan kanfo. Zion. Ade power ye no. Zion. Sambaye. Zion. Adumasa. Modern oye yentino. Zion. Ena JB kan kanfo. Sambaye. Zion. Ibidi ne hene. Zion. Owo Essumegya. Zion. Tumene ne na fofane de. Zion. Sino si kan no. Zion. Tretro do. Zion. Obi nko enja obi. Zion. Ade a wabe Zion. ekre Zion. odo Zion. ne adwempa Zion. ene asetra pa me ne natena. Zion. Medanasi. Zion. Na mo so mo hanyina ye de ya sutire. Zion. Na disua. Zion. Na zo bi no fi father fo a. Zion. Wa madam fo no. Zion. Aka ho. Zion. Zion. JB kan kan fo so. Zion. Ebi ena da na dance ye. Zion. Tinana. Da wasi. Yo, na chiami. Nti wo foni ni a etwagui a ye Adumasa rimpon na amankwa akodom ohene ati wa ohu wo mu no ni nyina ne se ohene na ma mba bi traye nti de wo beni se de wapoto no onchiso di bom ena oni wa aba onyu krum nso a wodi mpem ti se ohene ma ne ba bi atra ne ohene nyafe a so ba na obechia niura na fi odana se ye ma no money yo ohene ba no ode onu ankasa ne nsa wayo ibi ebai ena fe ode abrofo de ena mrosa se de kan se ohene ntimi ko ohene bi na so ntimi ko ma hene ho emfa nsapan yise okuta bibi ti oba no okuta brunisa pentu ena fe abrofo de ka ho ene onu ane nsa wayo eno so ebi eka ho ebi nyina bre oba no okuta dwampo otudua ede bre Essumegya manhene Odeneho Kusi Ntrama se onye na sida no ane na kwa abasem no onfa enka ho de dwampo otudua eka ho bai
na na man kwa akodom ba nyo no nko na ba ye na nanom atrankonya Adumasa na ba ya omu nyina aka bo mu ebeboa ebeda ohina snafu ma ene dwumadi ondie no tumpon sabre yate na yahwe ne ehun se bebre enso na nkwa so a oba na waba abeda ohina se fise enyo ohina komuni baabi ti nti yeko ne ka se bunkrundra ebedo so nti ye de bunkrundra ne mu ye twen se ayemfo no beba ohina obeba bia no ye de na bakwasem ebebre mu ohina obeba bia no ye de se nti oban no ebebre mu ne de eye nana amankwa akodom eye Adumasa brimpon ena ba beda ni urase se wono bebia tra fi wode ayede ene boamu ade ede bae abuzafo etiawa de na esi wo Essumegya asantema so ena yede mamo no ehye bo se asantema so TV ade bi ekoso biara ebe mo hu abakwasem amane amane mo hu ni nyina na bresem no sa abakwasem we nyina no ebebre o senti a ene nana amankwa akodom ewo Essumegya no ni nyina no ebebre mo ebresem ndi ye hwakom e ma yitrempo na mpenese de ekọ ne ebo kontro ne nya de eba nti dudu no eba ni nyina hye Essumegya kanko ene Essumegya yedie Essumegya papa wo mu yeye ena ne eso aba o mu twa nti de kan se o baabi a wo bia no se wo firi Essumegya watede Odeneho Okyere Kusi Ntrama aba ama mpuntuo ekoso ama oman no asumdwe ebe kulum ma bia ka asantema ma bia ka Ghana na obo ba simprimonis subscribe channel no na share na obi nya bi ko YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, afi TikTok do bia ejintre ha asantema so TV de beto fo bia no de mamo ya ekoso ene ne ekoso wo Essumegya asantema so ena ye de abrem no bresem de aka nyina no e beba abekam obo ba simprimo yan nsu entwe wo pe bresem no e fo